Praise the Lord. Odofo, Onyankopon shall be brave, Yadana say, Ewo, Bosumi for France or the Achaye, na dum ne humobro entia. Onyankopon ma dum so ma yehunu kese ebisi sabre wo Yesu Kristo dimo. Ena yabɔ mpaye, na yɛkasa Awurade pa kyerɛkyerɛ wasɛm mu. Na yɛnti wasɛm ase, ɛmfa mbɔ yɛ bra, ɛnhyɛ w'ani onyam wɔ Yesu Kristo dimo. Hallelujah. Odofo ena nso ma wakɔ abade bauti ase sendwumadi yi so. Na yafi akenka nsɛm efi Hebrewfoɔ mati dumiɛnsa. Ne nkyikyɛmu ɛnan edikosi ensia no. Odofo ɔse yendi aware ni yendi nokware ɛma yeho. Efisɛ Onyankopɔn ebebu yɛatan maako. Obi biara ɔbɔ ehuho bra ɛwɔ na ware mu Onyankopɔn ebebu n'atan. Na ɔse me yendi sika echi. Me yema sika ni bre ɛmfa yɛn ɛntwe yɛn ɛmfie Awurade nkyɛn. Fɛ Onyankopɔn se me rengyae mo na me mpa mo nso. Nti mpɛsɛ mebisa sɛ ɛte sɛ kwan bɛn so na wofa a wode nya wo sika. Kuti kwan so anaasɛ kwan pa so. Sɛ woyɛ abaayewa a wonware yɛ so obi kro na wodi n'akyi. Sɛ woyɛ abaayewa a wonware yɛ so adwuma a woyɛ no woyɛ adwuma bi a yɛntimi ɛmbɔdi wɔ bedwam ɛnam sika nti. Odofo Yesu Kristo ɛto nsa frɛw. Sɛ wofa Kristo dada nso a w'adwuma yɛ ɛna w'adwuma korɔ ɛte sɛ pa adwuma bi yɛ. Na bɔmɔden a woso anya bibi pa ɛde aboɔ bi nso a onya adwuma ne bi yɛ. Yɛbɔ mpa so Nyame nkronkron kasa bɛboa yɛn. Ne yɛdi no kra ma yɛho sɛ yɛ awarefoɔ nso. Yɛbɛma obi bia yɛho no yɛbɛhu. Obi abɛhu ne yɔnko nsɛm mu. Yɛde obuo ne anidie na yɛbɛtimi agye yɛho adi. Odofo abasa na ɛma yɛhu Kristo ani onyam wɔ aware no mu. Odofo aware yɛ bibi a ɛda Nyankopɔn akoma so. Na so bibia wendi aware eni no ɔno Nyame obebu n'atan. Ene Onyankopɔn ka kyerɛ sɛ yɛbɛtimi anya abotire ama no. Yɛta ne na sɛ ɛbɛhu n'ani onyam. Efisɛ kwan bi a ɛfa so ɛde bɔ yɛn bra bibi a yɛbɛbu ho akonta. Ɔse ne yɛwɔ no yɛma yɛni ɛnsɔ. Nsa no adwuma bi na wowɔ ama w'ani nsɔ no tɔkɔ so fɛ no yɛ w'adwuma. Sɛ woyɛ adwuma ɛma obi nso a yiwo yɛmu nyinaa na tɔkɔ so na yɛ adwuma no yie. Na sɛ Onyankopɔn ɛtɔ nsupa gu so a ɛbɛso aba. Ɔse w'ani yɛ awerɛ ahyɛm sɛ Awurade ne yɛ mboafo. Ɛno nti yɛnsuo deɛ nipa ɛbɛyɛ biara. Ɔdɔfo mama yɛfa yɛho nto Asafo Awurade so wɔ baabi a yɛyɛ mu. Yɛanam ntuo bi a yɛtu biara. Yɛma Asafo Awurade di yɛn kan ɔmboa yɛn. David di obi a na da nyinaa nsa no betu anamon biara no. Awurade matamfo mi nti wɔn anaa ma mi nti wɔn. Tore bi Awurade si ti wɔn. Tore bi so sɛ ɛmfa saa kwan wei so mfa nti wɔn mɛkyerɛ mo kwan foforɔ. Adɔfo sɛ yɛde akwan hyɛ Nyankopɔn nsa. Wobɛyɛ sɛ nneɛma yɛyɛ no bibi kakra bi no na Onyame ato nsupa gu so. Ɔse Onyame nsɛm nhyira na ɛma nipa yɛ ɔdefoɔ. Ɛnyɛ ɔbrɛ dwuma ɛnka ho. Ɛno nti yɛma Nyame ma yɛ akwankyerɛ de a ɔbɛma no esi yɛn yie. Na n'adom akyɛde a wato ama ne mba no na wakyɛ ama ne mba no yɛn nyinaa nso yɛn nsa bɛka yɛ kyɛfa. Moma yɛndi nokorɛ yɛ adwuma mu, yɛ awareɛ mu, yɛ abahwɛ mu, yɛn sikasɛm mu, bibia yɛyɛ bia yɛndi nokorɛ wɔ mu. Na yɛyiw ɛnyɛ yiw ne yɛda bi ɛnyɛ da bi. Ɛba saa na yɛka biribi akyerɛ obi a nipa ne gye to mprako pɛ sɛ maame ne ɔka deɛ yɛ nokorɛ fi sɛ ɔka a ɔyɛ. Papa deɛ ɔka yɛ nokorɛ efi sɛ ɔka a ɔyɛ. Na mmom sɛ yɛn nsɛm a yɛka nyinaa no ɛne nea yɛ abrabɔ yɛbɔ ne nhyia. Yɛne ahokafo te ne yɛde yɛho nneɛma siesie yɛho. Na yɛma kwan ma Onyame ɛmma yɛ akwankyerɛ a na wie yɛ no obebu yɛ atɛn. Ɔdɔfoɔ moma yɛnhwɛ yɛ akwan yie. Efi sɛ ɛnkyɛ
na Yesu Kristo sane wɔ n'ani onyam mu. Nti sɛ wofa Yesu a, ɛbere no nie sɛ wode wo ho bɛma no. Wafa no nso asɔ ne mu yie na wɔmfiri wo nsa. Onyankopɔn nhyira wo bebree na megye di sɛ bosome foforo yi ɔde yɛbɛfa mu na yɛabrabɔ esi yɛn yie. Ngyae mpaeɛbɔ da, ngyae Nyame asɛm kan ne ne tie da. Onyankopɔn nhyira wo bebree wɔ Yesu Kristo de mekyɛ asɛm no na ɔfoforɔ nso ɛnyɛ bi wɔ Yesu dim. Amen.